Chesenia ayefefe. Chesenia hayedin obi twema. Obebisa mama ni de ampa oyesikani. Anka me to so oyesikani. Obi biara oye Kristo ni bia yesikani. Esikani because Bible say Yesu Kristo oyo odifo ofro soro bai na obeyi na hunya e de achaye ana onfa ye hia e de koye. Nti ye maame obi twem abaka se odifo be peyi na ye wa ha. Ampa so oyo odifo. Hallelujah. Odifo. Te Kristo fo a peni ni mobotom na mo ho aye mobobo no yo odifo. Iti osi ma mewu ati ni fo wuo. Ma enwie mi say won. Okay, trust him now. Psalm 116. Psalm 106. Yeah, 116. 116. Verse 15. Ewurade awutifo wodie niboye din nanim. Amen. Precious in the sight of the Lord is the death of the saints. Awutifo ewu ayamami we niboye din onyame nim. Niboye din papa. Niboye din papa. Ana die ba ko a ewa hutifo wo mu ni sai. Ahutifo wo no enidaso ewo ho. Amen. Enidaso ho ye mami ye wo enidaso se. Omu ye. Yo. Ebo wada. Hallelujah. Sebita kwache yenua bapenya okan wojina emana nemu eka ni mami wanse okan yosi enye yefum so se ye mami ahye mo bibresa me pese me mamuti ase se ye mami no ni pedua na ahye de ebema wati ase dada de yaso Yo. Eta de bia omo hwe ya na eyo mo se nkofo papo ha mo hu Osum obonifo twini ni boniyem na otinini woni wuomu enidaso. Hallelujah. Otinini no owo ono ani wuomu enidaso. Amen. It is obi otinini a at times o she owu a oda owu ase because owu obua ne ntem Emana do baby ayeko. Enyanu mumma yenye na yenti asiese se uyo Kristo ni a uyo tini ni a uwo ni daso. Hallelujah. Uwo ni daso. Media mi wiase a me be ni minya misuma me su nyina no. Ade ba ko pe na me hwe anim. Minyanya na kuma beto me yam. Eni se that should be mekwa ko pie awo tumfo nyankopon anim na odinabasa etumenko na weyi ni hanke sedia edisem kan no na sa mensano a eso hanke mu no na odia pipa eniwo yasunyina I want to feel that touch. Jesus. Sanya nkupon sanu se ebeka me. Adibie wo wiase dia mi. Ebe na ye ko mi ni ami hwehwe ni o. Ye hia mi kra ni.
Why she said there will be fear where one of them will go now or dofobi. Udofobi. Ubenwa ada pedo mukakra mami. Ada pendiarebo. Ada papa kumato yem. Ada ebiyi. Ada ebisiuye. Ada nyame pawo. Eto de bi esu no aka wusu nyina no ubua. Wakumato yem dada dia ke nyina uyem ankrofo maka no se. Because what don't forbid is after on wechi, achichi ugre. Nipa mpo na yes amaya yakoma toyem. Me share kwaso tu for yakoma be ye bia mame. Hallelujah. Iti me ka say ye mame. Sa na ye yelo. Amen. Awasra himemo. Nakoma toneyem. Iti ye me ya ekotodwe nisisi enne sisi ya de no aba nkoda. Aketesia ubia ba hodie Bible say ebinho amen eti se ubia ohutini na owu a ne wo muponu oni daso amen hallelujah amen ela de wo munsuru se ubia otini ni ne wo no eyen kunimdie kwa amen eyen kunimdie wo who can trust him no Bible say there were the phobia and I wo here ni bi Lazarus I was say so who can Luke chapter 16 verse 22 Luke 16:22 na ebase ohieni nuwie na okofo besua no ko Abraham kuku na odifo no nsuguye na usie no esi abira ohieni yenka se uye ohieni na obekọ heaven o we dey enye nukre na kwa ye wadwin se me ya kwadure di hia na makọ heaven enye nukre ohia ni bi ohopa wudi a eno mpo tumi twi ne fefe nyame na ase enti obe yiro ho aye dwuma yiro ho ye dwuma enti nipai wonne hia mpo no okutani na bisumu amen ena Bible say eda Lazarus wuye no dia ye be hu ani say sa fidie na na mo hono sa na go for no bae ana go for ba ko ta ba jo ma mi ha kaka ma ko se ha kaka abofo ni omo ade omo we so ni ha ye be hu ani say Lazarus na eko mi ti say okono yasuma mienza de but there is going to be a standing ovation in heaven and I'm saying yedi neko yasuma asuma for de neko no omo amaka nyina obi aba sori agina na ye mana kwa yes. The death of the righteous is triumphant. But Bible say, what before we know, yesie no. Wasante kasem yesi ubia. Asempi. Ye kum ne mfi bebere. Eyenu srade wo ho. Srade wo ho pa. Ka kese bai. Baba go say yesie no. Bible say on the family be in nia bebi okodu eru obehu a abrante Lazarus wati na boboa no a na ekru edida ne ho na omma ekwama ne ntakraman etafita frimu enam bia ne mfrofro aketiwa abenya fi ne fonso no Lazarus ne da Abraham kukuamu a waye fefe na onu de ye me wanwa wo story hu ni say
obi a ekuru aye ne bedia ba afi e wasa ahohia kese mu no odifo no pese Lazaro a ekuru aye ne pen onfa ne senti antonsu ameto ne tetrema so ensamben ana sisi a ohia se elianu mama obi amfrese obewu se otinene. Amen. Hallelujah. Amen. Ebium se otinene wa osuru jisu. There is a divine element in the death of the righteous. Umayenka in Romans chapter 14 verses 7 to 9. Making kind of woman. For none of us lives for himself alone, and none of us die to himself alone. Verse 8. If we live to the Lord. And if we die to the Lord. So whether we live or die, we belong to the Lord. Iti yamani jenete mani bushia. Bible say me kanche mo say yetiasia nyamidia. Yewuswa nyamidia. Yetiasio yewu ningina nyamidia. Praise God. But amania yewu asasi so nyina no. Wunyewu a ewo Yesu mu a eto etwa. Because they are here for economic hardship dia eniho. Anope dia mi pesa mi ase ni se. Ye nyina ya momodin se ye bewu se otinefo. Omodin a na kwamba ko a wo betumi afa so wu se otineni. Eni se wo befa Ewurade Yesu Kristo. Se wo Ewurade eni waje nkwa. Na wo bomodin ansom no. Watina ne nan ase. Na wawu wɔ ne nan ase ananse benu sese ne maye toso mienu bemu a wahwemo e de akɔ ne nkyɛn anafa otumfo nyankopɔn ka ye ho na ɔmoye ma yenya nyansa nkoma na yenti ase se nipa esese ukondo ahotifo wuo na se ukondo a anamo asese wotu no se wode wo ho ebema Yesu otumfo nyankopɔn hyira ye na onka ye ho daa. Amen. Amen. Everybody say, "Wow, so you wow." Abrasem ye bese na ya ye wo yi asenyina sorry jina enyina bushe Ewurade ne betumi asori mu Ewurade anso mu a enye yi ye ba mi de wo buse otre ni enti ye gidi se ribie ni ho a ewo enchiri a esese ye ko hwehwe enu de eni pefe ede nyame ase ewo ho na ade ba ko ana meta kan se enene ya na eye bi ya se ma bi ewu since 2007 but still that's where we are at times me to me tina dem su ambao me su me ka me su 2007 but still that's what else because I thought the day I na me reflect ni ama hodu bebre
Mami ya femu minti. Na ebasa misu pa times misu. Shede mi kwa betumi su sa. For ye pila kese se ya muka ya ofie. Pa no betu na wakuma to ye. Waye abrewan krankra bi awo fufu ba ye fufu bi ama. Ke on shiri japade pesi. Anso yanko besomo. Obehwe musu abon oba. Ofeni mi pese yi na yesi echiase na ya ye kom si baba ko. Abre aye kai ye mami internet bonso. Ejumedi akodo obedi obushemu adofo mu anochi yebese yesofo panyi sofo Jacob Ankra wona ho meji na kwabom paye e de ama osuano. Yakoswa eya ukase. Efise uyo nyame. Wapedi enam ne kan. Wonhyehyɛ nso obitimi ɛnan no ma ne yie. Anopai sɛ mo de dia fosa wɔ yemu na tese meda abɔdeɛ mu. Ne yesia ɛgya yɛ maame ya nana ɛne ɛne nyinaa kan ya. Na yɛ de ayɛ ni aseda ɛna ɛma wo. Emfinhyia ɛde wɔtwe mienu a wode dom yɛ maame no. Ɛso nyame w'anim sɛ nyame wofo adeɛ kɔ w'anim onyam. Enti ɛda wo so ase. Yada wasese wie ne ɛbɔ mpaeɛ ɛdan okunafoɔ ɛde bonsu ɛma manananom abusua ɛne asɔretuo nyinaa ba nyame te asefo w'anim. Wɔn ko no betima apepa w'ani wɔ mu nusuo. Wɔn ko no betima ahyɛ wɔn den. Enti wɔ Yesu Kristo Nazarene din mu no Awurade hyɛ wɔn den. Awurade pepa w'ani wɔ mu nusuo. Ni aka ti biara Awurade yɛma wɔn. Mabusie hu nse unyame uyo nyame ampa emra ye ko ne sabet na si no yesa Awurade sankam ewi maye ye hyewe ni monyam ye ye wokese ye mi say you Awurade agya oba ena hon kronkron die monti amen amen kise Awurade de bibia ni ho a ibetimi ayi na firi asida pisi koma no asida tosumi ekoma ye papa sofo ene sofo akona homgie se omo soso ene o ma kyerɛkyerɛ wo ye maame ebu yase aseda nkoma wo mo onyankopɔn nhyira wo mo wonyi wo mo nkɔ adom mu aseda ɛtɔso miɛnsa kɔma asafo nyinaa mo amahwere ade afiri maame ho adade ne mmerɛ nyinaa nyankopɔn wo nhyira mo afei yɛn soso a ye wo dwabɔ yase nyinaa onyame nhyira mo yɛdamase
dia ojimi di no se wo wumpo a obenya nkwa na obiara otiase na ojimi di no rim wuda sani atrosam ne kan no yamfa hwe amewi ase na ededi se yentumi emfa hwe emfremu enko hallelujah amen Yehowa ne di mai Yehowa na afa Yehowa din ana yishiranka da amen dia mekani se honam ni moja ntumi nya onyame ahenie no enso dia efro no renimia enfro no jamin kamo hitasem yenyina renna yenyina besachra preso amunum echire tutubento no hyenso na obehye tutubento na ewufo anya ne se won a won pro da na yedie ye besachra na etwa se dia epro yi hye dia empro no na dia ewi hye dia enwu no na se dia epro yi nya hye dia empro no na dia ewi nya hye dia enwu no a enu na asem a watworo no bebem wa meni owuo nkunemu owuo onwaye no wo hen asaman nkunem e wo hen owuo nwaye ne bone na bone tumi ne emra no na mumma yenna onyankopon a odam ye nwrade Yesu Kristo so edi nkunem ma no ase enti minu ya no madofo muntintim munhihim mukoso ewrade djuma mu da efrise munnim se mwadjuma ne bre enye kwa ewrade mu amen Jesus oh yeah dan media kenyina hyewo wa wini made nyina so afa ne nyina no mum hyewa so mra semaye ai maame efie kwai echi no enhira no odom anya busu echi hallelujah ye bi say you awrade agya oba ene won bon amen afa yenua Janet bonsua oda hekra efi ye nchenti ye bekra ne mu asase mu edi doti ama doti enson ama enson enfotoma ama enfotoma warishim ni enedaso a ejina ho painting ye na wurade Yesu Kristo wu sori ye numu ono na obesachira ye nim guase ni pedua yi ama ase na ni onya ni pedua said ya ni tumi a onam so brade nyina asehye na senu etie amen nyamia oyo tiasefo nyankopo wasan ye wufo nyankopo no ofro soro na onhyira ye na omma eye aseba ene emu ade wanyina ha enya nhyira mfa maye onyame eja nyame oba nyame nkonko di mu no moma ye nyina ye mfa so ndeko amen